Yo, Pajo, you say every member na yen kasafa kasa nnyegyeeɛ ho. Ana wo beka me ho asem kakra ansa no mahyase ana yen hyase pra. Ono meni ahiti pa enti wo de kasa. Wo bia na wo mabisa wo nsem na wo mahu yie wo mate wase yie. Pajo ye frame okunini obadele kambo. Ayeduma wo Legon Siafon ayo hasi. That travel shaking so new. Mo jẹ́ ọ̀mọ̀wé ní iléèwé gíga jùlọ ní Legon báyìí. Enti yẹsẹ ẹnna yẹ bẹ kasa fa nnyegyeeɛ ayọ kasa no sẹrẹ bẹ yà suafo sẹ ọmọ kan a ọmọ bẹ tia sẹ ntẹm afidie ọmọ bẹ hu sẹ sika. Asọ pé lónìí a máa sọ̀rọ̀ nípa ìró tó wà nínú èdè nítorí pé a fẹ́ kí àwọn ọmọdé lè kàwé tí wọ́n fi lè kàwé dáadáa. Enti mfitiase no ye be kasa farabai ye say kasa everything na ba no na ye wo ensem bebre so hwe abibiman ho a wo hu say ye before you are jimbi if a baby a kasa ba no be ba wo awanyo dudu amanri gege bi orisun ede o pin lo na orishirishi tori pe awon yan sọ pé láti ibi ba ni ede ti suyo tàbí láti ibi ba lo ti jáde ṣùgbọ́n bí a bá wo a máa wo ti Mali àwọn ọmọ Bambara nti yẹbẹ́ṣẹ́ Mali fọ́ yẹfẹ́ ọmọ Bambara fọ́ afẹ́dẹ́ ẹ̀yẹ bẹ́ẹ̀bí àmọ́ kasa ẹ̀fìrí ẹ̀ha na ẹ̀bá no nti o na hɔden nti yẹ ní àyínà wọn hɔden wà yẹ nti yẹbẹ́fà náà sá nti mẹ kasa kẹkẹ náà nso mẹ kàn á mo nso mo bẹ ti aseɛ. Pajamu otro dia, otro hoje. E qual é? You have remembered who? Yo, nti sa Bambara fo a mo wo Mali mo ka se mfitiase no na hwe ni ho. Na sa hwe no mo fra bibi fu. Seni ya ka hwe mo fra no fu se. Àwọn ọmọ Bambara wọ́n sọ pé kò sí nǹkan ní ìbẹ̀rẹ̀ pẹ̀pẹ̀. Wọ́n sọ pé nǹkan tó wà ńbẹ̀ la ń pè ní fu. Ni pé òfo kò sí nǹkan. Wọ́n sọ pé mama nka hwe ye say na mfitiase no sa hwe ni ho no ade baafo a di kan ba no na ye frɛ no gla say enti omo say na hwe ni ho na eno echi bibi bae na sa de ba no ye frɛ no gla wọ́n sọ pé ní bẹ̀rẹ̀ kò sí nǹkan kò sí nǹkan sáà irú nǹkan bẹ́ẹ̀ a pè ní fu ṣùgbọ́n lẹ́hìẹ́ gla báyìí na gla ó dàbí Ọlọ́run ó dàbí Olódùmarè ló kọ́kọ́ súyọ láti inú òfo yẹsẹ sáà gla náà ti sẹ yẹn fa sẹ Ọ̀nyankopɔn náà sẹ Onyame ẹnu náà di kan pie ẹbúra náà hwẹ ni hɔ na ẹnu ekyi gla náà ɔka sẹ mi nkwa ne mi wɔ ha nti ofiase ka asɛm na saa asɛm a ɔka no dia nti Bambarafoɔ no ɔmo ka sɛ ɛhɔ na kasa fi baa no ɛwɛ sɛ Onyame ankasa na ɔka sɛ aka mi nko a na onim sɛ akona yɛ mɔbɔ nti sɛnea akona yɛ mɔbɔ no na ɔsɛ ɔtie mu no
na afedeɛ baako adane mmienu a ɛyɛ glan kasa afedeɛ dia asɛm a ɔkae no nti afedeɛ adane mmienu na afiri saa mmienu na adane bebree nítorí náà wọ́n sọ pé níbẹ̀rẹ̀ fún nìkan ló wà lẹ́yìn ẹ̀ gla Olódùmarè ló súyọ ló jáde láti inú rẹ̀ lẹ́yìn ẹ̀ ó mọ̀ pé òun nìkan ló wà nítorí náà ó bẹ̀rẹ̀ sí sọ̀rọ̀ ó sọ̀rọ̀ díà nítorí náà ọ̀kan di méjì nítorí náà wọ́n sọ pé gla díà ló wà ń bẹ̀ gla díà wọ́n bí nǹkan tán pé ní zo n'afedeɛ mo ka sɛ gla ɛna dia nkwan na ɛwɔ hɔ n'afedeɛ ɛte sɛ ɔbaa ne bɛrima nti ɔmo hyia a ɔmo tumi wɔ na deɛ ɔwɔɛ no ɔmo frɛ no zo na saa zo ɛyɛ adwene ɛmo dɔ nyɛmfa sɛ nyansa nti gla dia deɛ ɔmo wɔɛ no ɛyɛ adwene nítorí náà wọ́n sọ pé kò sí nǹkan tẹ́lẹ̀ ṣùgbọ́n nígbàtí gla àti díà wọ́n wá papọ̀ wọ́n ṣe nǹkan láàrin ara wọn oyè yín zo ni wọ́n bí lẹ́yìn ẹ̀ wọ́n sọ pé yo nítorí náà gla àti díà wọ́n bí zo àti yo èyí ni gbogbo Èdùmàrè ìbẹ̀rẹ̀ gbogbo Èdùmàrè nìyẹn nti ọmọ ká sẹ efiri hɔ na kasa ɛbaa no n'afei ɛmɛ sɛ ebi a yɛnim sɛ yɛn abibifo na yɛdi kan toro adeɛ hɔn na ɔnim sa baako na wɔn kasa na mo dwe sɛ adetoro na afiri yɛn aborɔfo medamase mo sọ pé ọ̀pọ̀lọpọ̀ àwọn èèyàn wọ́n rò pé kò sí àkọsílẹ̀ kí àwọn òyìnbó tó dé ní ti alára ṣe ẹ̀mọ́ ibi tí àkọsílẹ̀ ti jáde ibi tó ti wà ní tèmi mo nígbàgbọ́ pé kí àwọn òyìnbó tó dé ó ní bí àwọn bàbá wa ṣe máa fi kàì láyé tí ń gbà ade a yɛdi kan twerɛ no yɛfrɛ no mmadu nɛkyɛ yɛkyerɛ mo sɛ si twerɛ nti wei na yɛ mmadu ɛkyerɛ nsɛmfoa wei nso yɛ nɛkyɛ ɛkyerɛ kronkron nti yɛhwɛ a kasa sɛ si twerɛ kasa no yɛfrɛ no twerɛ kronkron nítorí náà gẹ́gẹ́ bí a ṣe máa ń kọsílẹ̀ à ń pè ní àkọsílẹ̀ mímọ́ gẹ́gẹ́ bí lónìí a máa ń pè ní ìwé mímọ́ ṣùgbọ́n nígbà yẹn a pè ní àkọsílẹ̀ tàbí ọ̀rọ̀ mímọ́ bẹ́yẹn ẹ máa kà báyìí ṣùgbọ́n a máa ka mímọ́ kí a tó ka ọ̀rọ̀ na sẹ́díẹ̀ sí ṣẹ́ adé no yẹ ká kronkron ansa ni yẹ ká anase yẹ twerɛ kronkron ansa yẹ twerɛ nsɛmfoa yɛfa sɛ ɛyɛ obuo mo ati ase nti bibia yɛnya bibia fa ɔnyame anaasɛ ɔbosom anaa bibia saa ho bibia yɛ kronkron fa sɛ yɛ kronkron yɛtwerɛ no ansa na yɛtwerɛ nsɛmfoa no àwọn Greek ɔmofrɛ no ɔmofrɛ sɛ hieroglyphics ɛm sɛ ebia no deɛ mo ate na hieroglyphics saa hiero ɛkyerɛ kronkron na glyphs ɛkyerɛ ade a yɛatwerɛ so mo ate aseɛ nti ɔmohwɛ kasa ne din ɔmo kyerɛ aseɛ kɔɔ ɔmo kasa mu nítorí náà àwọn Greek wọ́n sọ pé hieroglyphics èyí ni pé wọ́n túmọ̀ rẹ̀ sí èdè wọn na ade a nka mepɛ sɛ mekyerɛ mo no anyway ma menyɛ ne kɛsɛ kakra nti wei yɛ adetoro a yɛdi kan twerɛ ya no wɔyɛ mfeɛ mpem num ahanan
consider ọdún bí èèwọ̀ lé ní ẹ̀ẹ́dẹ́gbàáta. Esse baú já é o indiano. Light in there. I was like me by Kali Amaki. Esse baú já é o caso nnyegyeeɛ. Ɛyɛ sɛ o mo yɛ mfoni kɛkɛ daabi baako biara ɛkyerɛ bibi. $5,400 years ago. And I'm not sure. I feel my mom interest for me. It's a way, you can't, come. There's a wing one, now we did a far BB said, minim. Now we share the scene there, everyone has said minim. And it's answering a throne. People now, nobody are called, who won't consider Eleni, me, Eleni, of your way. I'm not. You don't know, you don't need as much as anybody. I'll come. Me, my Congo, anybody. You, course. No, and you think, I am who said, petrol. I petrol. Now, petrol. Nnyegyeeɛ, it's about be a was I don't know. The worship I say, and I said, I am. Nina, if we have Guinea, I say, who said, it is a I'm a request you to my lady. So, no one can come on you. You can be early. Me break a cry because my throat is now. I should say, minim. You're trying to say, we extra interest here. War in simple for who say, when Casa, I will nnyegyeeɛ. Now, I have a trap for it. I say, and my way, international. I enter the room. You don't know, I will show we. And I keep a lamb. O coffee on way, I mo. Nibati what you have first of Nipa, I am a late, no man jabby. It's a late.
kai na kyerɛ sɛ twene bibi ho ito wɔre ni ronu ni kwankɔn na wo hwɛ twi a yɛ ka sɛ o me kai bibi na abra wo kai bibi wo yɛ sɛ nti wo hwɛ a saa nso na wo yɛ no wacha sɛ nti wo enkyerɛkyerɛ mu what you want to say what draw no ai ba kuma ai se go na wo so ai sa wo yɛ kantan ai na no man wo yɛ opete na sɛ kantan ɛgyina baabi a wo ba bi nso ka opete bi nso ka wo akɔkɔ sɛ kyi ni na ja o ma asɛm ba ko eti baako bi ai ni na bom ɛsɛnkwa baako na so baako bi a ɛwɔ ni ni gye so mo tɛse nti yɛ kasa fa fare bibi ne fare bai ɛyɛ sɛ o enembre na yɛ dwen bibi ho we na yɛ di kan tworo ansana obia tworo bibi a wo yas ɛna wo ba kyerɛ sɛ the fullness share ansana Greek fo so bɛ kɔ o sabra no Greek bia ne ho ade a yɛ from Greece na ene wi ase ubi sa obi a Greece na at the time wo ka sɛ ɛyɛ deɛ ni gba na ko si nkontan pe ni Greece ele ni ọdún bí ẹgbàá ìgbà mẹ́wàá ìgbà lọ́nà mẹ́wàá ẹgbàá kí 2000 ìgbà is 1000 ìgbà 200 mẹ́wàá ìgbà lọ́nà mẹ́wàá ẹgbàá nti wẹ́yẹ ẹ̀fẹ́ bẹ́tẹ̀ ẹ̀mpímìínú ansana bíbí ayé fẹ́ nọ Greece wọ̀ yá na yeye we ni na yeye enjoy we buy 2000 years ansana Greece ansana bibia ye friend of Greece wo yas ansana ye be ka sa Greece for no be buy ho Adesua de nti wo kan Plato a o ka se yen adekyerɛ ɛyɛ adekyerɛ ma prako and some wo o ka sa fa Greek for ho o se o mo de no o te se prako Adesua ebra wo pese wo ye nipa nkasa te se wo ba biman Adesua dia yo ba kawe Plato ó sọ pé kò sí ẹ̀kọ́ tó pé tó ṣe pé yẹ láàrin àwọn ọmọ Greek ó sọ pé wọ́n láti wá sí ilẹ̀ adúláwọ̀ láti gba ẹ̀kọ́ tó dára wọ́n sọ pé ẹ̀kọ́ wọn dàbí ti ẹ̀kọ́ wọn ẹlẹ́dẹ̀ the way search nti mo dwe ho a asekyere sen wo hwɛ nkyerɛkyerɛ mu no wo gye sɛ asekyere sen o hwɛ bibi ebia kini tumora bi ba wo àwọn wọ̀nyí kini tumora tinyi mo ṣiṣẹ́ wọ́n náà wọ́n jẹ́ fúfúrú search ẹ̀kyerẹ́ apáyẹ ẹ̀bẹ̀rẹ̀ yí apáyẹ ayi ẹ̀tí wọ́n hwẹ́ a baako no ọkọ̀tọ̀ sí baako nso yí apáyẹ wọ́n tẹ̀ sí nti saa nneɛma a yɛgu so yɛ ɛyɛ ade a ɛfiri tete
We be there. We share in Chirichimona. We are there. The light has come. Watch. Oh, okay. Oh, come on. You're done, Haatso. Oh, yeah. But if you say, well, which one has the sound, I will go back. Maybe I'm afraid. Jaffe, they have been ready. Anna, but I know me and the between the people. Until with your swash. What do you say? Until over here, the oil now. Who said Obisa? I want to hear say. They say, hey, Mamma, why are they? Why are they? Ben, be a shame kini, Liberty and combine Joe, Uncle Boy, deep. My device. Until wait.
Nana Metromono, the Japanese ever say most people ye. And see, wait now I had a try, you can the very yes. Elenia Cosileti, I call Cosileni Bubu and buy it. After a young one, Twi Yoru tabatele. Medunature. Medunature, Bobo Lane, Medunature. We are saying Cosileni, a deni by near the Yobo and Penny hieroglyphics. Elenia are Cosileti, a couple one. Now, so a young one after the throw a bacosum, and see way a bacosum after the throw or a woman among Cosileno Okuta. You don't know, or no, it's a any. After said, won't be only you are now, so after the son, I did you for me. And she went so and fear and Pimno, I had no a duanum. A premier, I there a Pimnum near Pimnum. I never do a hassy. So I said, and she has a Pimium, a honor premier, and she can now bomb and Pimnum in ye. Mr. Master, yes. A dead bata, only ni a daughter Lenny Bar. So you, whatever. Nti wo hwe we nyina no enye mfoni keke bibia e wo senior sika na no nyegyeeɛ nti we a I a u b p f m n r h k k g t ch d j. And see, it means I'm wasteful, not a cronium in our work as no. Now, so be brave or hot chain, wing one. Now, so your pa and carry the future, casting you now, anyway. You don't know Bobon con, a ballet cotile, balloon, Bobon, Shubon, and me, our cotile mirror, Yaposi, our way. And see, over here, Greek and a Latin for the every chemist for the now, Egypt, you can Egypt, now so. A man for a moment free honor. A moment France, and they sending a Greek force free or man. I need a day, Nibayan, I keep penny Egypt. Nino Edeno among penny Kemet. Marcos telephone, beat a BCB, the Baconon. Mini, but I was say, yeah, I ever had a year in Egypt. Aye. That's one more, almost one crew, and I'm from mine, no more kind. Kemet. Sa Egypt for Bachop review. And yes, say, Yena, your friend, so if you send those who colonize us, no. Send me a woman catcher and say, your friend, honor. And I am from Bat. Microphone friend or Kemet. And Uncle Yang, if you follow, Uncle say, yet to me, friend or Kemet. It's Egypt a free Greek for Casa. There is a month mean put capita. Actually, say, a bosom of high from Pata, actually, or Boadia, and say a higher or Boadia fee. Ne crack fee, make them. You don't know, get a win, Kemet, be a shame for Silly. Need a little Kim. When so, we actually pro and Cheremo. You don't know, Eleni con Kim, Eleni con Eleni con Ele Odofon Ilu. Any Orita. Be Orita ish. Eleni Orita Mitch. Kemet. Here we are simply known. Sani Efrano, Kemet. Actually, now that Kem, my mention of Mukakra, that Kem, actually, a BB. Now we actually say, a mine, and the over here, Senya, Kemet, as actually say, a BB mine.
ele ó túmọ̀ sí ilẹ̀ ele náà ó túmọ̀ sí adúláwọ̀ nítorí náà gẹ́gẹ́ bí a ṣe ń pè ìlú náà ń pè ní ilẹ̀ adúláwọ̀ enti sáńsó náà yẹ fẹ́ àbìmáyé mú fẹ́ ọmọọmọ náà àbìbìmáyé tí wọ́n ti àti ẹ̀ ẹ̀wọ̀n ìṣẹ̀lẹ̀ baako náà na afei sani ayɛ so hu wei no sa a ayɛ hu wɔ wei so ɛno sɛ mo hu wɔ ha sa a ɛhɔ na a ayɛ twerɛ enimire efiri baa no ɛmi sɛ mutumi hu sɛde asɛ ba na ɛhɔ wɔbɛ hu sɛ Greek fo ɔmo dan se afei deɛ Latin fo ɔmo asesa no adan no se na so ne fara baa no nti wɔhwɛ baako biara wɔbɛ hu baabi efiri baa no sa I say you can't pass him. It's a Danny way, a San Danny way. Greek form was the son of Sana, it's an emery, it's a Latin for the ano. That's a Latin for the far by in a chemist, you know. It's a if you are moved to someone who said, I didn't know a broform, the Shemoso, more and Tremo say, Mona, Modica and Tro and someone. There is an Ingresia brofo besin there, Omonia and Bo aditro. What I said, besin there, Omoni, Omancasa aditro. Latin for the ano, free Italy, baby, I never from Italy. Roman for no, they call her. And she besin ne, Omonian ye back. Now, so yeah, before you walk be brave, you become person. You don't know, money is very to one way, skinny ditty, I want on your board, a money sing. One for the phone, I pray, I want your cocoa more, Cosilla, what see, I yet. Beyond bass or bear, Iba show from one lattice of way, when a more sing. Nibati, I want your cocoa. Da akosile sile se gomo so yin na be nti we na mo besmi ahun ofidi en tentan so fidi en tentan kire internet we tap on buy ai kesa ana sin tentan we said yes write all the vocabs Sample. Chirapon. Aye. We so abe Juma Pono, and I say Juma Chropono. We are ye Juma. When say I can't go a boom so much tre, a bit so can't throw, as soon as I want to say back now. David, you say you throw so. And yes, a tre. Until when you know a wedding, until Moshe and simple as a chicken of Mana, a better was in ya, Babia on a chance. Aye, baby. Oh, me will be brave. I will, if you have a dream. Aye, be brave. Until J or Anani all back, as some question where you all back, be brave. Until I'm son of a phone, make Ramobi. Every summer will be. I will. Yes, nítorí náà a ní oríṣiríṣi kìí ṣe medunet nìkan a lè wo ti meroitic tí ayé òde òní à ń pè ní Sudan ní àwọn ní àkọsílẹ̀ fún ara wọn Ge'ez ní ayé òde òní à ń pè ní Ethiopia àwọn ní tiwọn Bamum ní Cameroon Mende Nko Mali Vai Liberia Nsibidi Wokrom ìlú yìí Tifana Libya nti yɛbɛhwɛ bebia yɛwɔ sɛnea sitwerɛ nsɛm sɛnea sitwerɛ abakɔsɛm sɛnea sitwerɛ nyamesɛm wonyinaa yɛwɔ kwan a yɛnam so kyerɛ adeɛ soma taseɛ nti yɛbɛhwɛ a saa na yɛkyerɛ yɛn ho nti wɔhwɛ a ɛyɛ mmoa amowɔ ha se soma taseɛ it is a walk and a walk among the Nazi troll. Smart as here. And see, sir, a for you from of sesh, which is a or treble sesh. Moo. It's a way in our mutum was ya, over whom sense he kind sense you draw. Smart as here.
nti ade tro ye de ba esere ba ya ye betumi atra baby ayewo me wo ha si na so sanka me pese on beteme nka wo akire no te se me nya kwan ya betumi yesa afi de me pese me tra owuo se me wu krampo a nchirima on betumi akan ade a ma tro so what I say nti ye wa dream bi enye se ye bigina ba ko na bebe ye wo eno ano ma se dem professor on kwa wa so de ma fufuro ai nti eno ya adwe a emma ade do ba afi de ye hu se yes em se mo bu be se onipa wo a ne tekrama mpro nti when so e kwan a yetumi chia de ye wu wi a ye da so be chia de wo kwan bi so after the true about some hour in my hand. That's why I brought from the shine so one can say, oh, Montrose. A bra, one cast more, send them away over who Britain. It's a more when you say, ya drove the breed. Now so a bra, one customer share was one. Among country almost said, one more trophy breed. Yendia yan trophy. Yen ya cramp free Latin form, Roman form. Nítorí náà gẹ́gẹ́ bí a ṣe wí àwọn òyìnbó tí wọ́n fẹ́ mú wá sí wọ́n sọ pé àkókò nǹkan sílẹ̀ láíláí àwọn nìkan ni wọ́n mú wá nígbàtí wọ́n ní gbogbo àwọn nǹkan wọ̀nyí ní London ní Britain nítorí náà wọ́n mọ̀ tẹ́lẹ̀ wọ́n mọ̀ pé irọ́ ni wọ́n pa fún wa láti fi mú wá sí nti sẹ́yìn èyí ni mu no ẹ̀bẹ́ dín sẹ́ wọ́n bí máa bí kwan sẹ́ ẹ̀wọ̀ ṣẹ́ wò so ẹ̀bẹ́rẹ́ àwọn onim sẹ́ wọ́n náà wọ̀ kyerẹ́ n'adeɛ wọ́n ti àṣẹ nti gye sẹ́ ọ̀kata w'ani sɛ osiwa so sɛ be ya wonte hwe ase wo ka sɛ o ene mwadawro ma wo de ene bie na abra ye na ye bie onwan ampa nti yen so ye be yan dan mo ta tie abra nim sa de sɛ ye nim sensi de tu ha na mo ni bati amakwe amon yimbo lo fi won tawaje ma lati ronu nipa nkan to ye ka se nipa que qui a duro so tu kon wo on tawaje o le jin kon ni fare enti sene ya me kire mu no medu nature no ya ade tworo ye dikan de be wiase ye to so mienu nhoma ai dikan tworo wiase ifra pata hotel enti pata hotel ade kire pata hotel mamen kire mo se ti tworo digin we are purple. And see, I say, pata, I have also my children of what yet. Now you be some start our hassy. Oh, what's wrong with and see, pata, wing qua a general homa, me and son. And see, I'm the way. Na eteji nti pata hotel e kire se e fa se obwadu ne soma dron ene ko idera ni patawa orisha tampe ni pata wani idera o si nkonto yo le no ono ye nipa ne din ye odi kan tro homa ye from pata hotel a ya dia e kire amanwesam amanyosam ene suban enti eya pata hotel pa kire ne ba seni a wo se oye wo manu oja ye betu aso we anyina papa ana anje duma the fun yeah papa I said Ito no nkan ta so ni pé ẹni tó kọ́kọ́ ìwé odidi ìwé ló ń pè ní pata hotel ẹni onkọ̀wé tó kọ́kọ́ sílẹ̀ ẹnu nso ẹbẹ mfie mpem 9 ahanum ni ẹgbàálé ní ẹ̀ẹ́dẹ́gbẹ̀ta
afedie sa ye afedie ye kan bi te say tworo kronkron abeka say ye dia abrofo de ba no na so omo ye nyiyim de frisa ehoma ye fra no parade hero e kire say me pie wo ewiem ehoma ma encheretumo senia ye wo a ye santumi pie wo ewiem awa samando enti ebra mo ka say wo wo a ye bia aten akire say wabo brapa na so wabo braboni ni na e wo sa mmam ye ka say ye wo ojefo a oje yenkwa aye ka say owu a osan sore biom eno so e wo sa ehoma we mu ebra ya ka say oba wo ha owo na so obema bia enka ne ho eno so wo sa ehoma nti omo nya sa adwen ni na afri sa ehoma red in hero nti woni na ne faraba himfa na omo nya sa adwen omo anka so na o se o ma de omo nya no ita asa omo kan tren bobo on content so nipa wípé anlati wà nínú ayé pẹ̀lú ìwà rere bobo on kan wà nínú ìwé yìí nígbà tí wọ́n sọ pé ẹnìkan wà tó kú fún wa tó gbà wá là gbogbo yẹn náà wà nínú ìwé yìí tí wọ́n sọ pé obìnrin bímọ láì sí ọkùnrin kankan tó ṣe nǹkan pẹ̀lú rẹ̀ ẹ̀yẹn náà wà nínú ìwé yìí gbogbo nǹkan tá rò pé ẹ̀sìn òyìnbó mo mú láti inú ìwé yìí ó súyọ láti inú ìwé yìí nti yɛbɛhwɛ a yɛwɔ enyuma mmienu titire na kasa edie yɛdi ka no ɛsɛne a wɔne nipa yɛdi nkita ho afei deɛ ɛsɛne a awɔ ntoatoasoɔ a ɛreba no yɛne ɔmo bɛdi nkita ho sɛ yɛwu a ɛde na yɛde bɛma nkyirima nti mmene wo yɛkasa afei deɛ ɔmo ba no yɛpɛ sɛ yɛne ɔmo nso kasa yɛpɛ sɛ mekyerɛ ɔmo adeɛ nti ɛno yɛ enyuma titire a kasa edi nítorí náà nǹkan tán sọ ni pé aláti ní ìfarakọ́ra láàrin ara wa lẹ́yìn ẹ fún àwọn ọmọdé aláti kọ́ wọn ní nǹkan fún àwọn èèyàn tí wọ́n máa tẹ̀lé wa aláti kọ́ wọn ní nǹkan nítorí náà àwọn ìṣe méjì ni a lè lo èdè fún. kásì bebree wọ abirimamu yẹn jìnnà wẹ́sọ bebree náà sọ kásì bebree wọ abirimamu ẹ̀wọ̀n ho ẹ̀mú bebree ọmọ nso ọmọ wọ kwan a ọmọ náà nso de kyerɛ adeɛ. Nti wenyi na ye kafa adetworo te se brofo kasa se ne yetworo nyemo ewa na so yo kwan kokro nte se adetworo akasa na so eye sentrenie te se adinkra so mo atiate nti eno de enka ho na so eno so ewo ho bibri wonko bebia munni adwumi se mayintro awo bibimi wo aboso anase awo krata so na bias ito na anso pe púpọ̀ nínú àwọn èdè wọ̀nyí wọ́n ní ọ̀nà tí wọ́n fi nǹkan sílẹ̀ gẹ́gẹ́ bí a ṣe ń kọ́ èdè òyìnbó ṣùgbọ́n oríṣiríṣi wọn ní nǹkan mìíràn tó dàbí àbùdá tó dàbí nǹkan tó fi èrò hàn ṣùgbọ́n kìí ṣe àkọsílẹ̀ gidi. afei sɛ wohwɛ a wɔn ho sɛ nsɛmfo bebree ɛwɔ Medunɛhyɛ kasa a ɛda so wɔ ɛnɛmmerɛ kasa mu nti saa deɛ wei no bin ɛkyerɛ bɔne woyɛ bi i n na wɔn kɔ agyina hɔ ma bibi a ɛni ahoɔden anaasɛ ɛyɛ bɔne nti wɔrehwɛ a akankasa bɔne ɛsankyerɛ bɔne wolof bɔn sɔmɔ wahɛ nitko bɔnga sɛmɛka wɔyɛ nipa bɔne nitko bɔnga ti wolof kasa lati Senegal nti bɔn ɛsanwɔ sankyerɛ seɛ sɔmhɔi awɔ Mali ɔmɔ sanka bɔne bɔne ẹ̀tí wọ́n mú sẹ́ nyina ẹwọ ẹ̀kùsí àbáyàkú nítorí náà nǹkan tó ń sọ ní pé tí a bá wo èdè àkàn wọ́n ní wọ́n máa ń sọ ìtumọ̀ rẹ̀ ní bin ní Medunɛhyɛ wọ́n láti Senegal wọ́n máa ń sọ pé bọ́n sọ́nwá láti Mali wọ́n máa ń sọ pé bọ́né nítorí náà a lè rí pé ní Yorùbá wọ́n sọ pé búburú tàbí nǹkan tó burú èyí náà wọ́n nínú rẹ̀ àìwọ̀ tí ó ṣe à wé ẹ̀kyerẹ́ àwọ̀ bìbí mú ẹ̀yẹ sá àyẹ̀dí kan ho yẹ no àyọ̀ pẹ̀tuo ẹ̀tì sá mú wọ́bẹ̀ ho wà ha afẹ́ deɛ ki Congo àìfiri Congo ọmọ sá nkyerẹ́ mú báwọlẹ̀ àìwọ̀ asọ̀mẹ́ mpọ̀nọ́ mú ní malẹ̀kọ̀ asọ̀mẹ́ mpọ̀nọ́
asɔmen mpoano Côte d'Ivoire asono ne mɛn asɔmen mpoano nti saa ne ɛfrɛ wɔ Twi asono sɛnea yɛwɔ asɔmsen ketewa no asono ne mɛn kɛseɛ no nti ɛfrɛ hɔ asɔmen mpoano ɛwɔ Twi nti bawo le kasa ɛfiri hɔ ɛbrɛ mo kasa bibi mu ɔmo kasa mo so mo te aseɛ Côte d'Ivoire nti Côte ɛkyerɛ mpoano devoir ɛkyerɛ sɛ asɔmen ɛna sɛ asɔmse yɛ ketewa asɔmen yɛ tenten deɛ no afei deɛ wɔhwɛ basa tete no wɔfrɛ ba akankasa wɔfrɛ aba anase basa Yoruba apa Chiluba di bɔkɔ ɛsa ba anase pa anase bɔ wɔhu wɔ kase bebree mu akyerɛ sɛ nyinaa bɔ abutua baako na afei deɛ wɔhwɛ sɛ ne aborɔfo si kyɛkyɛ kasa mu kase ɛwɔ ɛsono kasa wei na asono kasa wei ɛbrɛ a wɔn nyinaa tɛ mo ho ase te sɛ nankane te sɛ mampuro te sɛ guro ne nyinaa wɔ din nanso aborɔfo mu pɛ sɛ mo kase nkyekyɛmu obiara te ne ho ase sɛ fante ne asante ne ɛkwapem ne bebree yɛtɛ ne ho ase nanso sɛnea wɔn wɔ bɔtae bi sɛ wɔn bɛkyekyɛ mu sɛ de bɛyɛ a wɔn bɛtumi ayɛ dɛ ahyɛ nso nítorí náà sọ pé àwọn òyìnbó wọn fẹ́ràn láti pín wọn sí wẹ́wẹ́ láti lè mú wa sí lọ́nà oríṣiríṣi bí ó tilẹ̀ jẹ́ pé a lè gbọ́ èdè ara wa wọ́n sọ pé ìyàtọ̀ ń bẹ láàrin èdè yìí àti èdè yìí wọ́n ní ìdí rẹ̀ tí wọ́n fi ń ṣe bẹ́ẹ̀ immunity. afidie sɛ yɛbɛhwɛ nnyegyeeɛ a wɔ kasa bebree mu wohu sɛ te sɛ akan yɛwɔ i yɛsan wɔ e nka sɛ Kumasi nka nom sɛ aborɔfo mo tworo ntra yɛtworo wɔ Twi mu a yɛbɛtworo se na saa adeɛ no ɛyɛ e agyina hɔ ma e Kumasi e afei yɛwɔ e yɛsan wɔ o te sɛ no nka sɛ aboa no nka sɛ no yɛtworo no saa nanso saa o gyina hɔ ma wei ɛsan gyina hɔ ma wei adeɛ no ɛsa o ayɛka nka sɛ adeɛ no afei woyɛ wei so a nti yɛwɔ nnyegyeeɛ bebree wɔ mu nti wohwɛ wei a ɛbɛkyerɛ wɔ sɛ yɛsi bɛka wei anaasɛ to dwom bi se kwan na wobɛtumi akan nti wohwɛ a nka dwom sɛ yɛhworo a yɛbɛtwom se na wo sa o gyina hɔ ma o nka sɛ aboɔ daabi aboɔ so wate afei deɛ yɛtworo se nanso yɛ denden denden nti ɛberɛ a wo ho sɛ si kyikyim saa ɛbɛboa ama wotumi ka ne yie nkɔda sɛ ne wípé yɛ nígbà tí àwọn ìró tó wà nínú gbogbo àwọn wọ̀nyí a lè pẹ̀ lẹ́nu lọ́nà tó yẹ tó sì péye tó náà ni. Sɛka di na ɔmɛ din di sɛ wɔsɛ aga yɛ nyɛ no aboɔ wɔn atwa aboɔ din na yɛ ɔsɛ na ɛyɛ din tanka aboɔ dɛndɛn no bi a ɛyɛ den ɛyɛ so di na yɛ din hwɛ woyɛ ɛnyɛ i woyɛ i se woyɛ wate aseɛ so wate aseɛ nti ɛngyina hɔ ma dindin daabi nti ma yɛhwɛ yɛtwerɛ Twi a ka wei kwana wobɛtumi aka asono ɛno asono wei na so wei pɛ na ɛwɔ hɔ
after your way, as well as on the way around. Aye. Now, the children, I will have say anyway. And the way a general homa, a son general homa, So what I say? What I say now? And the way a nnyegyeeɛ twerɛ. Nti enye ade a ye twerɛ awa bonten. Eya omo ya kasa ho hwehwɛ mu nko ana omo de we. Anyway, na ye dwuma anyway, na ye dwuma. What I say? Enye sene asi twerɛ pi, sene asi twerɛ kasa nyina. It say yewo wenu mienu. Yewo kasa na ye come say nnyegyeeɛ. Ɛnne no ye twerɛ. And ye won ye twerɛ. Na so yin aye kasa ho ehwehwɛ mu yen na ye twerɛ. Se de be ya ye bete ade na se ye ohu sane sika. So ma se nti wo de enye twi wo de ani twi mu, wo so ani twi mu, wo so ani twi mu. Nti ebre bia ye de sa a na twerɛ nyina. Nti me ma wo bi te se omo hwehwɛ so bi. Ye ba kana se abu. In ka se abu. Ano na ye we. Ati ati. Na so ye de we na twerɛ. Afi de we. Abe. Nti nyi na ye de sa a na twerɛ na so sa a etumi gyina ho ma we ana se we. So ati ati. Nti yin ka se oh dua no abu. What can I say? Where granny? I say, I feel Debbie. In case of Derby, that's what can cry every say, only where you call back on. And you know, I was a free call back on. When so a poor to some, it was in a free poor to some, until Brad, you were just say away. Debbie. Now, so a bra at the forward to say, it won't. Anne. You can say Anne. Ewo ha. Nti echi obi a free crow ko we no. You can say Adesua Ɛnne sa abusia we yemfra yenka. What you say? Nti sa na ade na che. Nti Debbie echi, Dabi yenkran. Debbie echi. You say P ewo kasamra. Actually say we nyina je say Ɛnne ne yonkofo na na ma yemfa we bia kam ma yemfa mfra. Enti nítorí náà nǹkan tó sọ ní wípé gbogbo àwọn ìró wọ̀nyí nínú èdè Twi a láti lo wọn papọ̀. A kò lè lo ọ̀kan nínú àwọn wọ̀nyí kí a sì tún lo ọ̀kan nínú àwọn wọ̀nyí. Afe yewo senior sika nyegye bom ayo bibi kasam afe yewo senior sika nyegye bom ayo bibi kasam te wo hwe abibi kasam etimi ka nyama te se gbe pa na so ye ni bibi sa ayo bibi kasam eno nti na e ma de den mam omo ntimi nka se pa omo ka se kopa omo ka se dobe e se omo nim se ntimi nka wo nyina bom nti je se ye de bibi him. What I say? Nti omo ka se Nkrumah, omo ka se Nkrumah. Kwame Nkrumah, omo ntimi nka. Every say omo adwemu yentimi nka nyegye sa no. Afi yo nyama se nka mpa. Musi mami interest wo bi. I was sa nka wo. Nkati. Ai. Di we na nti yen kasa mra kire se yetumi ka nyegye si bom. Ṣùgbọ́n niti àwọn òyìnbó wọ́n sọ pé wọ́n kò lè lo àwọn kan wọ̀nyí papọ̀. Wọ́n láti fi nǹkan sínú rẹ̀, wọ́n láti sọ pé níkọ́, wọ́n láti sọ pé mípa, wọ́n láti sọ pé kọ́pẹ́, kípo, kápó, wọ́n láti fi nǹkan sínú rẹ̀. Nítorí pé nínú èdè wọn, wọ́n ní òfin, wọn kò gbọ́dọ̀ rúfin. Láti ìgbà tí wọ́n jẹ́ ọmọdé wọn mọ̀ pé a kò lè sọ nǹkan bẹ́ẹ̀ yẹn. A fi ṣe ó bẹ̀ ṣe àbíbí kásán sọ à
sas in the yentumi nka in the carbon yentumi ka ska sko ski ska enti je say ye de bibishim suku what I say enti kasa bia e wo ne mra a kire ade a yentumi ye afede ade a yentumi ye ye ndwene ho na so ade a ye de adwuma da ele gbogbo àwọn òfin wọ̀nyí ó jẹ́ nǹkan tí a kì í ronú nípa rẹ̀ ṣùgbọ́n a máa ń lò ó lójoojúmọ́ ẹnu sẹ́ màmá mú ìfẹ́sọ́ dáadáa a fi ń so yẹ wọ nnyegyeeɛ te sɛ papa nka papa ní Yorùbá a ní oríṣiríṣi àwọn àpẹẹrẹ a lè sọ pé Ògún òrìṣà ni Ògún ká sọ Ògún lẹ́yìn a ní Ògún nígbà tí wọ́n ṣàìsàn a máa lo Ògún lẹ́yìn a ní Ògún wọ̀ lẹ́ni wọ̀ Ògún ẹ̀tẹ̀rẹ̀ ọ̀kún Ogun, that's war. It is a okun. Ogun. Actually, a draw. Ogun. Actually, a bosom or share of console. Aye. Or share of console. I feel that dear, I feel the BBI by Yaman Bissau. Mamma Diano. Ogun. I feel you were Ogun. Ogun sweat. Molagun. C'est fifre. Afé dia Ogun e kire aduono. Aduono. Ai, e santre adedie se ye bedi ade ye di wo fa de ana se ye di ade. Ai, enti eno so e wo ho. E wo ano nnyegyeeɛ ba ko na ni na ye Ogun na so eno de eno nko a wo kire se mienu. Ogun Ogao. After you share because you want Yama to say basa. Yetumi ka akwan bebre so na after ema ade ema no ahode e hye no ahode e say oh we dey basa. Obi ya dream bi say oh we dey. Ni Yoruba amanson kon bi jagba rede. Jagba rede etre basa. Afi enti afi de nje enti mese me mamo nhweso bebre me mamo abakosem ne farba sem ne nyam nyina enti afi de ye beba ha enti bra ye kire enkwara seni a ye si chichimu sa afi ombe hu sensi kan afi de mu sensi tro pito na ni bati anko awon amade ni bi a se nkonko ti le gbogbo awon iro to wa ninu akosile mu wọ́n lè rí pé gẹ́gẹ́ bí ó ṣe yẹ kí n kàwé ni wọ́n lè rí pé gẹ́gẹ́ bí ó ṣe yẹ kí n kọ̀wé ni nítorí pé ó lè yé wọn yékéyéké ẹntì jẹ́sẹ́ ọmọ súnyásẹ́ ìkìtà hún díẹ̀ ẹwọ adẹ́twerọ ẹni nnyegyeeɛ ntam sọmọ́tẹ̀ẹ̀tẹ̀ afẹ́ mú sẹ́ o ẹni ẹbẹ̀rẹ̀ mi tí wé sí á na wọ́sẹ́ mi twerọ ẹbẹ̀rẹ̀ mi hún wé sí á na wọ́sẹ́ mi kàn lẹ́yìn ẹ̀ àlèrí pé wọ́n máa ń lo gbogbo wọn ìfarapọ̀ bẹ́ẹ̀ yẹn láti fi sọ nǹkan lẹ́nu láti fi kọ nǹkan sílẹ̀ afẹ́díẹ̀ ọmọ sùúyá sẹ́ni à ẹ̀yẹ ṣiṣẹ́ bí ẹ̀yẹ sẹ́ ọmọ yẹ fẹ́ràn bàtàbàtà biara kẹ̀kẹ́ ìwọ̀ pọ́n yà yẹn náà so kúrò àdìẹ nítorí náà wọ́n máa kọ́ pé òfin wà fún bí a ṣe ń kọ nǹkan sílẹ̀ a ò gbọ́dọ̀ kọ lọ́nà oríṣiríṣi ó ní ọ̀nà ó ní ètò tí a gbọ́dọ̀ tẹ̀lé ọmọ yẹ sáà áfídíẹ ọmọ hún nsẹ̀fọ́ àfófúrọ́ à mú túnmí ká mẹ́bá àmà ọ̀ní ọwọ́ òsùn àdé sísè nti ẹ̀bẹ̀rẹ̀ ọbẹ̀hún sẹ ẹ̀ṣẹ̀ṣẹ̀ wọ̀ họ wọ́n máa nà ọ̀hún makara ọ̀túnmí kan ebi à ní ẹ̀yọ́mú nyinaa ọ̀nà ọ̀bẹ̀tí àṣẹ náà sọ ọbẹ̀hún kan tí wọ́n ṣẹ̀ṣẹ̀
nítorí náà nígbà tí wọ́n kọ́ gbogbo àwọn òfin wọ̀nyẹn bí a bá fún wọn ní ìwé bóyá ọmọ ní ọ̀rọ̀ oríṣiríṣi tí kò yé wọn ṣùgbọ́n wọ́n lè sọ̀rọ̀ lẹ́nu nítorí pé wọ́n mọ òfin èdè. Afei wọ́n bɛ kan kasamu na afei deɛ wɔn sua sɛ saa kasamu yɛwɔ nsɛmfo wɔ mu ɛyɛ sɛ yɛ kan nsɛmfo baako naa kɔsi dɛbi ɛwɔ nkyekyɛm wɔ mu nítorí náà àwọn gbólóhùn wọn láti mọ̀ pé àwọn ọ̀rọ̀ wà láàrin wà nínú gbólóhùn wọ̀nyẹn ẹni wọ́n ti sẹ́ wọ́n tún sẹ́ saa nnyegyeeɛ no ebi wɔ hɔ a ɛsɛ foforɔ nti saa sini a wei na sɛ wei yɛtumi de bata ho nti ɛno nso funtum ho adwene sɛ o ɛneɛ sɛni sɛ na mɛtumi hyehyɛ no wɔ anwontom kwan so tomati ase nítorí náà nígbà tí wọ́n kọ́ àwọn nǹkan wọ̀nyẹn rí pé àwọn ìró wọ̀nyí jọra bẹ́ẹ̀ ni wọ́n jọra wọn gan ni nítorí náà wọ́n lè lò ó gẹ́gẹ́ bí ewì tàbí wọ́n lè lò ó gẹ́gẹ́ bí a ṣe máa lò nínú òwe torí pé o lè yé wọn wípé ìró yìí àti ìró yìí wọ́n jọra wọn. ẹnu ẹ̀kí òun hù sẹ́ àsìnkú àbákú bí a lè túnmí kìkìm wọ́n ti àsìmfua ẹ̀tí ẹnu nso ẹ̀túnmí bua bí sẹ́ ẹ̀bùrà ọmọ hù sẹ́ màtúrọ̀ wí mẹtúrọ̀ bìbí sẹ́ à wọ́n ká sẹ́ ó ẹni ẹ̀ wé wọ́n kọ́ mẹ́ká ní sẹ́ wọ́n kọ́ mẹ́ká ní sẹ́ wọ́n kọ́ mẹ́ká ní sẹ́ nti ɛkyerɛ sɛ mo ana mo nim ɛho mmara dada na sɛ mo nim a anka mo bɛyɛra mo sɛ ɛyɛ asɛm fi safoa ɛbi mo bɛyɛra ɛbi mo nim sɛ ɛkwapiem ɔmo nso ɔmo ka sɛ asɛm fua nti ɛgu ho doɔ ɛyɛ ɛgyina baabi a wofi baa no ɛbi a o sɛ sɛ ɛyɛ dodo a ɛbɛyɛ ɛno yɛ dodo kabea woyɛ baako kabea nti asɛmfoa baako nsɛmfoa bebree yɛka asase that yɛntwerɛ no asa yɛntwerɛ a ɛyɛ 1a ɛni yɛ baako pɛ but woka deɛ ɛni yɛ dɔ nti adentina wonim yɛfa sɛ saa asase ɛfiri ase aka ne mmienu nyinaa bom di saa a wɔ ha se ɛno na akɔre a wɔ hɔ no nti yɛfa sɛ sɛ yɛpɔpa wei nko a yɛbɔm baako se nanso wohu sɛ ɛtɔ da bi a sɛ yɛsi twerɛ ne sɛ yɛsi ka sonsɔnyɛ wɔ so wɔsɛ borɔfo kasa wɔ abibi kasa wɔ saa na ateɛ nti saa asase yɛtwerɛ no se nanso ebi mu ɔmo nim sɛ yɛsi ka nti ɔmo bɛtwerɛ no se ɔte aseɛ ebi nso ɔmo nim twerɛ ɔmo nim sɛ yɛsi ka nti ebi nso ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo nim twerɛ so ɔte aseɛ nti ɔmo bɛyɛ no sɛni a ɛsi yɛ mo adwene nti sɛ wonim nti ɔmo twerɛ wei ɛyɛ sɛ yɛsi twerɛ akan nti nyinaa ɛkyerɛ ɛho mmara nti woyɛ abemfo amo nyinaa kɔ mo ho mbom sɛ ɛwɔ sɛ yɛtwerɛ nwoma ɛbɛkyerɛ nkwadaa sɛ ne yɛsi twerɛ akan nanso wobɛhwɛ a nnipa bebree ɔmo nkan wei ɔmo mpo ɔmo nim sɛ bibi saa wɔ ha bebree wɔn hwehwɛ mu nti wei deɛ ɛnyɛ nsɛmpo ase kyerɛ nwoma ɛyɛ sɛ ne yɛsi twerɛ ɛho mmara adetwerɛ ho mmara aka nyinaa afei ɛkyerɛ nsonsono a ɛba asante nkwapem ne fante ntam afei deɛ yɛwɔ adwene bi sɛ sanka yɛbɛsɛ abom nyinaa bom na yɛ no akan ɛno deɛ ɛbɛboa yɛanhyɛ da mfoa to ɛsɛ sɛ asante da so wɔ nkwapem da so wɔ nanso sɛ yɛhwɛ Yoruba ɔmo wɔ adwene bi saa a ɛno nso ɔmo de yɛ adwuma wati ase ha deɛ yɛanhyɛ da mfoa so sɛ o ma yɛn twerɛ akan nko a sɛ ɛbɛyɛ a obi abɛte aseɛ
Now so Yoruba deɛ no yɛayɛ no saa afei deɛ ɛyɛ ade a obiara ka ɛyɛ sɛ yɛwɔ adwene bi afei deɛ obiara ka nti Yoruba bɛka no ɛyɛ Yoruba bobobo ɛkyerɛ sɛ obiara deɛ mɔmfo ni àpẹẹrẹ nítorí pé ní èdè àká oríṣiríṣi ló wà ṣùgbọ́n ní ti Yorùbá a ní Yorùbá gbogbogbò tí gbogbo àwọn èèyàn lè sọ yálà Èkìtì yálà Ọ̀yọ́ oríṣiríṣi gbogbo àwọn èèyàn wọ́n lè sọ Yorùbá gbogbogbò èyàn náà la fi kọ́ ní ilé ẹ̀kọ́. So the spelling of the right spelling of assassin the first one. Now so you were a DBI, I will roam you through a sassy pa. I'm not sure to say. There's a woman named Joe. Obian's will answer. Two spellings, Nick Wanso anyway. Sunny and Trum were equipping customer. Bro Casa, I'm not sure to say. Aqua Pim. And see where Brofo. And see what was sharp. Nyama be brave or what? A Brofo, Montmin can't after the Montmin throw. Is it in crime? And not in a cry, if you say a Brofo, Omonim says it can. Omoni Sam Rai can was them sa unke. And near Mocasum, they say almost a son of my dream. They say I cannot a cry. If they make us in crime. What I say? You don't know, òfin tó wà nínú èdè wọn tó mú kí wọn yí nǹkan padà sí Accra. Ìtumọ̀ rẹ̀ gidi ní nǹkan ní èèrà àwọn èèrà ní Accra bẹ́ẹ̀ tí wọ́n yí padà sí Accra tó pé wọ́n kò lè pẹ̀ lẹ́nu. And the spelling of Well, ẹbí sọ tún ẹ náà sọ ẹ ló ń sọ ẹ provocasa àdáni àdé no where wọ́n yẹn sẹ́ where first one. ayé ìdíkà. ɛna ɛhyɛ ne na akyem ɛne akem Ayé aborɔfo wɔn ntumi kasa kyem ɛwɛ ɛna akem nti wɔyɛ aborɔfo wɔyɛ aborɔfo kibi wọ́n yà sẹ́ kumasi ọmọ ìtọ́rọ sẹ́ sí ẹ̀fì sẹ́ ọmọ tí mi nǹkan sẹ́yìn sí kan nti wọ́n yìí na ẹ̀yẹ àkwán bèbèrè a yẹtumi lè kyerẹ́ nkwadaa sí ní ẹ̀sì kan sẹ́yìn sí twerọ afei deɛ ẹ̀bẹ̀rẹ̀ a mo hu sẹ́ wọ́n yìí na ne wie yẹ no ẹ̀yẹ nnyegyeeɛ baako wọ́n bẹ̀ hu sẹ́ oh ẹni ẹ̀sẹ̀ ní ẹ̀bi sí twerọ wei saa nso na wọ́sẹ̀ mi twerọ wei nti afei deɛ mo hu sẹ́ nkitaho deɛ na ɛda saa nsɛmfo mmienu nkyɛn nígbà tí wọ́n mọ bí a ṣe ń kọ ọ̀rọ̀ kan sílẹ̀ rí pé ọ̀rọ̀ kejì àti láti kọ sílẹ̀ bẹ́ẹ̀ yẹn nítorí pé wọ́n jọra wọn eléyìí náà ní ọ̀nà àti ètò tẹ́lẹ̀ gbà láti fi dáwọn lóye afẹ́dẹ́ wọn tún hún nsìnkú àwọ̀ nfínfín nsìnkú àwọ̀ nfìtìàsíẹ́ yìí náà na ẹ̀bẹ̀bùa ẹ̀bẹ̀rẹ̀ wọn sẹ́ nkọ́ ẹ̀bẹ̀rẹ̀ wọn sẹ́ nkàtìẹ́ ẹ̀bẹ̀rẹ̀ àwọn mọ̀ sí nkàtìẹ́ nko a after the moment saying to draw nko only say ntumi nye okay baby every time minim katia dada nti when so say yetumi tunu nsa after the to the bia yetumi yi asemfo bi mu a yenka te say ai sani e tro no na so wo be here nnyegyeeɛ no asesa nti yɛnka no saa biom yɛbɛka sɛ tete kane no na yɛka sɛ dɛmmerɛfua nanso yɛnka no saa wate aseɛ nti yɛtɔ de bi a sɛnsi tworo na ɛwɔ hɔ daa nanso afei kasa no asesa nǹkan tí wọ́n sọ fún wọn ni pé nígbà mìíràn a lè ní nǹkan bíi ọ̀rọ̀ yìí tí bí a ṣe ń kọ sílẹ̀ àti bí a ṣe ń sọ̀rọ̀ lẹ́nu yàtọ̀ síra wọn nítorí náà oríṣiríṣi nǹkan wọ̀nyẹn ló yẹ kí wọ́n mọ̀ kí wọ́n tó lè kọ́ nǹkan dáadáa sílẹ̀ lẹ́yìn yẹ kí wọ́n tó lè kàwé lọ́nà tó yẹ. àfi
kura ɛwɔ account twɛ yɛ na nika mu dia ɛde sɛ yɛ kyerɛ nkɔla na de ɛde sɛ yɛ use kim ɛde si sɛ dɛ ɔmo twɛ kumasi akwapim de sɛ yɛ use rice and spinach ana yɛ sɛ ɛyɛ sɛ yɛ si twɛ we ɛyɛ basa kwan so a mbrɔfo ntumi nka ai nti we na wo sɛ yɛ kyerɛ nkɔla no deɛ wo soro no yɛ sɛ we ɛyɛ ne kwan no we yɛ mpomfoɔ nti afei sɛ nipa fom bebree a ɛdane ade a obi agye tom nanso ɛyɛ mpomfoɔ nti sanka ɔmo pɛ tumi hu sɛ ne ase yɛ no a sɛ yɛhwɛ ne kwan so ɛho nso no a ɔbɛnya ne nkyerɛaseɛ nipa bebree wɔ hɔ a yɛka nanso yɛnim ne nkyerɛaseɛ firi sɛ adane bibi ba sɛ te sɛ wei sɛ wohwɛ wei a na wopɛ sɛ wo ho ne nkyerɛaseɛ wɔyera nanso bere a yɛhu sɛ woyɛ ɛko apem saa bere no ɛbɛkyerɛ wo bibi wate ase akuo agu ahodoɔ apem nanso sɛ wohwɛ wei a woka sɛ akwa na apem anaasɛ bibi foforɔ wɔ ha sɛ bɛyɛfrɛ no pim amenka sɛ monim a ne yɛ no nti ɛhɔ na wohu sɛ twerɛdeɛ adeɛ a yɛde twerɛ adeɛ no ne ntwerɛdeɛ nkabɔm nyinaa agyina hɔ ma nyegyeeɛ wate aseɛ nti nkakra mu sɛ ɛberɛ bi a mehu sɛ he ne ye wɔ hɔ ɛkyerɛ he wate aseɛ nti saa ye ɛkyerɛ sɛ ma kɛkrɛma so pagya wɔ kɛkrɛma nti berɛ a wohu sɛ he pagya wɔ kɛkrɛma na afei adane he ge wɔ hɔ afei deɛ woma wɔ kɛkrɛma so ye wate aseɛ nti wei ayɛ wɔ hɔ ɛkyerɛ wo kwan a yɛnam so ka wei wate aseɛ afei berɛ a wɔ ho so wei saa wei ayɛ wɔ ha sei ɛkyerɛ sɛ wodwa hɔ no sei nti yɛbɛka te afei de yɛka te ɛberɛ a yɛdwa no no sei twe manka no saa wo bɔne wɔ me tirim ɛne ɛyɛ saa nso na mete nítorí náà mo ń fún wọn ní àpẹẹrẹ tó fi hàn pé gbogbo àwọn nǹkan yẹn ó fi hàn wọ́n bí a ṣe ń kọ̀ọ̀kan papọ̀ lọ́nà oríṣiríṣi ó fún wọn ní ìlànà tó yẹ kí wọ́n ti ṣe. nti ɛhɔ na nkwadaa mmesua nkitahodie a ada nnekrɛ sɛnsi twerɛ adeɛ no afei deɛ nnyegyeeɛ sɛnea yɛsi te nsɛm no anaasɛ sɛnsi ka nsɛm no mo ho nkitahodie a ɛda ntam ɛhɔ na mo ho sɛ saa ɛberɛ mo ho sa ɛberɛ mo ho sa adeɛ wei na mo ho sɛ o ɛne agye sɛ meka te sɛ borɔfo kasa mother anaasɛ twi mpa anaasɛ ga mankyɛ moate aseɛ afei ɛboa ma ɔmotumi hyɛ biribi nso sɛ o ɛne yɛ sɛ nwɔ mu a ɛyɛ wei saa na wɔsɛ mɛka no nti kasa biara wɔbɛsua biara wɔ mu ho sɛ ɛwɔ moate aseɛ nti ebia kasa foforɔ koraa na so ɛberɛ a ho sɛ wɔ hɔ wɔmbɛti ase anaasɛ mbɛdo nɛkyɛ mu sɛ saa ɔpɛto wɔ hɔ mo ka sɛ o ɛne webɛ ɛberɛ bi a metumi hyɛ no nso ntam nti menim sɛ wɔ saa nsɛmpo a wɔ moate aseɛ afei ɛberɛ a mo ho asɛmpo ate sɛ borɔfo kasa ho sɛ na ɛdi akyire te sɛ bake saa berɛ ɛbɛboa ma ɔmotumi so sɛ o ɛneɛ cake gye sɛ yɛtwerɛ wɔ saa kwan so lake make take wake snake te sɛ yɛtwerɛ nyinaa wɔ saa kwan so nti ɛberɛ a mo sɛ saa wɔ akyi hɔ no ɔmbɛhu ade baako ka ade baako twerɛ nanso ɛbɛdan bebree na ɔmbɛhu nítorí náà nígbà tí akọ bí a ṣe ń kọ ohun kan sílẹ̀ wọ́n máa ràn wá lọ́wọ́ láti kọ nǹkan mìíràn sílẹ̀ torí pé wọ́n rí pé bákan náà ni. ẹ̀sìn ọ̀pá sẹ́nu sẹ́ ó kyerẹ́ àpẹẹrẹ bí àwọn tún ní ká àbọ̀
which any tree and yet, and now we will need tree kind so. And yet, Casa, a year, nnyegyeeɛ, I will. What is it? So, which senior is the can't, nnyegyeeɛ, and on every one. If we say, enter South Casa, and Rabinim, when we focus on when we found call, I say, Should be an answer. I, and I said, to me, I'm one of me, I. But you just say it to me, Chimusa, in which he only said, oh, sir, I'm no nnyegyeeɛ, I'm after that, and nnyegyeeɛ. Now, I will say, I can't go start my wish. Now, but you said, Bows is there, war, bluffing. The best people are the people that say, be all. But who goes to one, but for the tree and I said, Professor Mosa, and nnyegyeeɛ, and one can say, oh, there's a law. And I said, claw. And I said, raw, orange. Indeed, you're true, and I said, oh, now so you live there, and I say, orange. Orange. And beautiful, what kind of sound also, and yet, seven. Says he can't. But he never said, and nnyegyeeɛ, and I bet one. So, to me, teach him, Sabra, no, Mutias. It will not, and contact will repay anybody one more euro to a Nino or earlier on, Nino Boba one day to a feco, to a buffer call. Three alphabets and you need C. It is a wood reading with the set task. Set task started it is say, oh, I can't cast a wood task. Because Charlie Watts. I did. Just by Research. Ever done it? We, I will cheat. What I say. Now, say, I told you, I say, a nipper dinner against the sun and cock and see, almost a tree, after the drew it in and a judge dinner to all, after the year was. And see, after the Yabasha, Yamata said, I will provoke a shell. I say, P, shine. And see, Sabra Musia and Kabum say, Crossa at Redium Bomwa. Sana will say it to me come. What I say. After saying, I come was some provocasa more in Yama, you knew I will be Casano. They say, blue, struck, the block, and I say, string. After because I want your mafia in need provocation, the chap one casa, and I said in Kruma, and I said in Kruma, now someone to me come, and Jim was said, Necroma. One made Necroma. What I said, and see, you now a free Cassandra almost near 15 collaborating, and don't think that make sure Casa be brave if you send the person who. Say, and yet, quite back. Now, also, my pastor, every year, don't say, oh, we are Casa Wainty, some kind of South and Whistle, we are Casa Popo and tea, the kind of South and Whistle, and see me back, I'm out here and watching. But me kind P, huge rope P, but me kind Yoruba, but me draw Yoruba, but me kind of me draw, I've been on Babusia, Medu Nature, I can't watch them. I've been so now, Ocean Wolof, I've been Senegal. If you wait in that, one man will say, oh, a nnyegyeeɛ, and yes, a brave yard is a kind of tree quite so. It is actually a fun to quite call Senegal. That's Senegal, you fun to quite call a retreat. What I say, it's a one man, not being a one man on Yantias here. I moved on, yes, a fine back also. And also, I have a best idea, man. There, to me, the 200. After the so share and you want to say a provocasa. And see, maybe I want me America brochure and see when you can't act. Ghana, I told you I can act. To say, you know, act. Now, so a bra Lucia Casano to say, more a Casano. We be act, we be and up on it. Now, it. We're gonna have Yusia, cousin Nigerian, and the other cousin eat. No was your bra, more lego. On throw we. On
these boys. Every says, any of us can say this thing here. Also, where these. Until you want, I almost can't wait. These, almost can't wait. This. Until that it, I can't watch them. I was it. If you can't have, yes, you say, you know, they have a baby away eat. Also, until that, I will broadcast until some kind of day. Ghana send that 2.0. Woke up baby, I'm on Tiasia. Okay, say, oh, these boys, this thing, this table. I said, oh, I didn't know this table. What I say? Every say, when you know, say, Sian, the J.R. a bit what am I can't want the answer. After you will never be a war P in crime. Any I need provocation say at the trade. There's a or Yoruba. Sa the or you can say. Now so I nnyegyeeɛ baako na Yoroko no ni ṣùgbọ́n bí a ṣe ń kọ sílẹ̀ ní Yorùbá ni ní twi ṣùgbọ́n bákan náà ni ní twi ṣùgbọ́n bákan náà ni a tún bẹ̀rẹ̀ láàrin bí a ṣe ń kọ sílẹ̀ ní àfi ẹ̀wọ̀ sẹ́ mo ti fi kyẹ́ nnyegyeeɛ no mu ankasa sẹ́rẹ̀ bẹ́yà wọ́n bẹ́ka sẹ́ o sẹ́ mi hún bíbí ti sẹ́ nu sẹ́ mi hún wọ́n bíbí foforo ti sẹ́ aduo no wọ́n bẹ̀ ti asẹ̀ ntẹ́m adu ahodoɔ mmienu adu asan adu anan nti yɛ kyerɛ adu abu ɔhodoɔ ahe so mo ate aseɛ saa nso na ɔborɔfo teɛ ɛfiri sɛ hwɛ biribi te sɛ twin t ɛgyina hɔ ma edu nti twin t ɛkyerɛ sɛ mmienu edu 30 40 50 yɛn dwene ho saa na so saa nso na ateɛ no ate aseɛ nti ɛberɛ a wotumi kyekye mu a nti aseɛ bɛba titoro na mofo wɔn ne akpɛrɛ gẹ́gẹ́ bí lebati adúyẹ kan báyìí a sọ pé ní Yorùbá G a sọ ní méjì ṣùgbọ́n a sì lè sọ ìdájì ṣùgbọ́n láti inú G náà ni ìdájì mo dá sí méjì a sì lè sọ pé ogójì ogún méjì a sì lè sọ pé ẹgbàájì igba mẹ́wàá lọ́nà méjì nígbàkígbà tí a bá rí jì nínú rẹ̀ a lè mọ̀ pé jì ní mẹ́ta ṣe ìgbọ́ Yorùbá náà dára bẹ́ẹ̀ ìka ìláyé afẹ́ sẹ́yẹ sáṣẹ́ pìá sáà nù ìhún òmìnú mú adúọ̀nù ahẹ́nù ẹgbẹ́rẹ́ ẹ̀hún nù ìpẹ̀nù ẹ̀nà yẹ ìpín mìínú ìpẹ̀nù tó máa tẹ́tẹ́ afẹ́ ọmọtúnmí kásẹ̀ ó ẹni màmí yí sáà nnyegyeeɛ ìwé fírim ọmọfà fófóró ṣẹm afẹ́ dí ọmọ na ọmọ bẹ̀ ṣiṣẹ́ nzimfo afoforo wɔ kwan foforo bi so ɛwere sɛ afei de ɔmo nya nte ase ɛmo dɔ ɛyɛ sɛ o hwegu wɔ tirim afei hwieguo hwieguo ɔmo asɛ teɛ tito náà kì í ṣe pé wọn kàn kọ sórí láì lè ronú nípa rẹ̀ láì yẹ kó yé wọn o gbọ́dọ̀ yé wọn nígbà yẹn àwọn fúnra wọn ni wọ́n lè ṣe oríṣiríṣi wọ́n lè dá ọ̀rọ̀ tuntun sílẹ̀ nítorí pé ó yé wọn dáadáa àfi sọ ó ṣe bọ̀rọ̀fọ́ à sáà tẹ́ àwọ̀ tán bẹ́ẹ̀bí àmì fi báyà wọn kásẹ̀ 10 nkásẹ̀ tán náà sọ háyẹ kásẹ̀ tán ẹ̀rọ sọ yẹ fásitì yìí náà bẹ̀yẹ a náà sọ ẹ̀sọ́nà a náà sọ́nà a wọ́n ti ẹ̀sẹ̀ ẹ̀dí ìwé wọ́n ṣe à ẹ̀bẹ̀yẹ 10 na wọ́n bẹ̀ yí sáà tẹ́ fìrí mu à wọ́n kásẹ̀ wọ́n bẹ̀yẹ 10 and I said, "Oh, you need everyone to be an atlas."
yen siase santi ebe an atlas. What I say? And the senior is whom I will trim as soon as we one of me time. Anyway, I bet. And see, dear, our hot, dear children are better senior when the subai a bed and what I say. And see, Bravo Casamo, and Bra, who BBC say A and come, they say we be 10. Now, so whom BBC say we. Sa A DHL and also octane. So yen tiasia and I say is a kind of a octane. And no, the actually say yen tiasia. Now, so a brave won't wait. I can say, when so as a son, when the subai, we yen can, now so as a son the subai. Nitele, new read A to a layer. I'm a way, Kishi, Euro, to one bear shubon. Hopefully, Hawaii agent toilet, octane, high octane, petrol or gasoline. Afi, Samsung, it's here. I will provoke what Mamma if you saw it. It is our end, you because we were ends. It is him said, with the popor, see a name, and after the popor, see a chia. So I will say. 10. 10. 10. It's 10. 10. What is also here? 10. 10. Turn. How's that? Or to me, come. It's yes, you know. 10. And who can I say? Who can baby for who can I say? Who can say? Oh, any who free baby? What you say? Every say won't what bro for can you can say turn the wheel, turn it. Now so you to me car and stand your car for it's day and say you ma nnyegyeeɛ ye trano kakra se ne be ya ye tremu they say wait there door. And see, you can't or you can say door. Samson, what now? Before I'm on the now, so you can't door. There is a you to me car and see, before I will. Nina, I will fire by back say, you to me can't or chiho. I will in Casamram and see my son. I could be a baby. I will say Ghana for because I or before home, you because say oh. Now, so Nina, I will fire Baba who said, Yen Cassambra, and she said, into me, DH. What you say? How do you pronounce Pastor? Pastor. Now, so how you speak, can you see a cassette? Pastor. Now, who call Bruce, you know, pastor, I know you have been. I'm going to see the pastor. I've got been. But it's more, mine is closer than yours. Pastor is a food. You go to pastor. Yours is closer to So can I say, go back, it's who said, but I'm going to Ago. who said, Who said Ago a Twi Yoru? Yoruba wants to play Ago ya. G, Ago, I mean. it's almost what you said. You go what, training go what, say baby, trade anymore. She said, what show. Abe uno. Ebu. And so you can say abu. Everybody in there who said, sir, the other tree. And so what can I say? Abu. Yeah. This was a cool, I would do, you know, I am saying, yeah, but what's a crack now so much? She don't tell me. Sankofa.
nti ebra ye dietri every cool id kan no ebe sesa no amanaye say what you say nti the woman say ehwehwe na busuafo ebe hwehwe na busuafo say oh ufiri ma busuam nti medane we eno so sa ebra we hu say ni abusu adi kan no e wo de toso mienu no nti ebe hwehwe de yombo abaka say me ma nkom te da abu me ma wa ye abe smart here nti ni na ejina we so de edietri se wo abusu adi kan mu a ebe ye we se wo abusu a toso mienu no mu a afi de ejina de wo mfimfini mama mo ifeso bi we you can say ebo we so you can say ebo so what I say nyina sene sika de nim ni de edietri ejina we so na we ye tro no say na so we oh what I say ye sa kasa ho hwehwem kwa na ye de we yeduma nti we ejina ho ma o e san jina ho ma o ebo mo ta se afi de won fifin no ono na ofre ko adika no nti obehwe se wo awo ha bi wo awo ha bi wo nti mes sawo ati ase ete se akwara pa eto de bia otumi sisa nkrofo se oh anya sa de bi yen na sa what I say ma sa kwa boni onu ka se de bi most my padudo my ko yes ni my ko dia wo so am se on ba to so ba tia se ye dia na che se nia every kind ene na bi e wo chara ni ana se ni wo fifi se wa busua ba ko mu a ne bi e wo busua di kan ma sisa ebe sa eme wo echire ho but say when ebusu to so num dia wo bo na se ne etie okay ana say unu se ne a etie wa ha sei se ye betron we dia e wo ye tro no se a e wo akwan mi no a ye betumi akan ebia ebe a ana se ebia ebe what you say we so e ho na so e gina ho e gina ho ma what you say they say takura yen ka say takura d takura ni sa I will have say now so say brofo turo a hun turo say now so yen takura d there be what can I say you power so so these are you saying is like the vowels this one's are you saying they are vowels nnyegyeeɛ all that how you can take soft copy. Wait. Yeah. My koi sanko baby ana yo. What you say there? Yo. Eti kasamu wo ho a kire se ade wo ho afede adeye wo ho afede wo kasamu fa a kire se enye nyina bon na wo ho ebia adeye nko na wo ho enti nankasa ntumi ngina enti kasamu wo ho kasamu fa enso wo ho enti kasamu yo ade afeyo adeye anase adeyo adea deyo nyina wo na so kasamu fa ebetumi aye adeye nko anwo anase edin ade nko na wo ho anase efra no oyefo anase oyefo
deɛ ɔyɛ adeɛ nkoa na agyina hɔ adeɛ a ɔyɛ no nso ɛwɔ ha anaasɛ wei nti sɛ meka sɛ nti berɛ meka sɛ ma fe wɔ nti wedeɛ ɛyɛ kasomo ɛyɛ nyinaa bom nanso berɛ meka sɛ ma fe meka sɛ bibi ato sen kakra wafe deɛ wafe ɔtia sɛbe manto sɛ bi ansa wɔmfa nkyɛ adeyɔ ɛyɛ asantefo no taka yɔ deɛ aka no na ɛtaka yɛ ɛnyɛ mfomsoɔ ɛne sɛ nsuo gu ɔmo doɔ ɛgyina beebi wɔ fi baa no ɛfiri sɛ ɛgyina beebi wɔ fi baa no ɛfiri sɛ ɔmo a ɔmo firi ɛha se so woka no wɔ saa kwan wei so a wɔka sɛ wayɛ mfomsoɔ anaasɛ sɛ ebi a ɔmo a tu kwan kakra ɔmo ka sɛ woka no wɔ saa kwan wei so sɛ ɔmo a ntu kwan a wɔka sɛ wayɛ mfomsoɔ ɔsɛ sɛ nanso ɛne sɛ nsuo gu ɔmo doɔ meka sɛ na mesua deɛ wɔ legon bɛ sɛ mfeɛ dunsia nie na ɛwɔ hɔ na ebi mu ɛwɛ tɛkrɛma nti ɛhɔ na ɔmo hyia mo sɛ nti mo nso mo ka tɛkrɛma no sɛ mente da nti afei akamfo bebree ahyia na afei baako nso ka sɛ deɛbi kɛtrɛma nti nankasa afei na wabɛtu kwan nti afei na ɔno sɛ nipa bi wɔ hɔ a mofrɛ tɛkrɛma afei tɛkrɛmafoɔ afei na mo ho sɛ nipa bi wɔ hɔ a mofrɛ kɛtrɛma ɛne sɛ kasasuo egu ɔho doɔ nanso wɔn nyinaa ɛnyɛ mfomsoɔ ɛyɛ sɛn sika wɔ ha ɛsono sɛn sika wɔ hɔ ɛsono sɛn sika wɔ ha ɔte aseɛ afei sɛ yɛhwɛ twi a ɛbrɛ mo ho sɛ woyɛ kɔ afei yɛn ho bɛ ho sɛ medano dabi ka bi a bɛsi yɛ nkɔ anaasɛ wɔn ho sɛ saa sɛ mede si akyire a kɔn ɔte aseɛ nso nyinaa agyina kɔ so sɛ wohu wei ka wo nyinaa wontumi ɛnyɛ hɔ hwe wɔte aseɛ nti wo nyinaa deɛ kasa nyinaa ɛyɛ ne fapem wɔte aseɛ sɛ wo si dan na ɛne fapem a nhihim bi a afei deɛ afei bɔɔ wɔbɛnya ɔhaw anaasɛ ɛdan bɛdwere gu te sɛ sɛbesɛbesɛbe nka mo yaw bɛkɔ wɔte aseɛ sɛ ɛne fapem a ɛtumi gyina hɔ dendenden ɛbɛdane asɛm daakye nti saa pɛpɛ sɛdeɛ ɛdan no dwere guiɛ no saa nso na ɔmo kasa ɛbɛdwere gu wɔte aseɛ ɛfiri sɛ ɔmo ni fapem afei ɔmo pɛ sɛ ɔmo kan ɛɛde bɛka sɛ wo deɛ wabɔn ɛnyɛ sɛ wabɔn yɛankyerɛ no yie sanka yɛankyerɛ no yie a afei wɔn sɛ afei mete wei ase a ne mete wei nso aseɛ nti ade a ɛboa asuafoɔ anaasɛ ɛkɔra ne sɛ ɔmo anodwo biara na mekan anansesɛ ma me ma afei mekan alɔgyakpa ne Yoruba sɛde bɛyɛ a ɔmbɛte sɛne a yɛsika afei deɛ ɔmbɛhu sɛ sɛ sika wɔ Twi ɛnyɛ sa na yɛka wɔ Yoruba nyinaa aboa mɔdɔ pé kìí ṣe ìtumọ̀ gẹ́gẹ́ bí wọ́n ṣe ní ìbẹ̀rẹ̀ ọmọ aláǹtí tó bá mọ́dọ̀ pé nǹkan tí wọ́n sọ yé yín ó dára bẹ́ẹ̀ nǹkan tí wọ́n sọ ní wípé lójoojúmọ́ láti kàwé fún àwọn ọmọdé láti fún wọn láàyè láti mọ bí bọ́lọ́gùn ṣe rí láti mọ bí ìró ṣe rí láti mọ bí a ṣe ń gbé ìtàn kalẹ̀ kìí ṣe pé a lè sọ nǹkan kíkan ó ní ìbẹ̀rẹ̀ ó ní àárín ó sì ní ìparí. Nti afe ɛwɔ sɛ mo sua sɛ fi tworo nsɛm ɛnyɛ sɛ mame fa nyam nyinaa hyɛ wɔ tirem nanso wontumi mfa nkɔ ɛsɛ sɛ wodidi nanso mema wɔ kwan sɛ wobɛkɔ baabi so sɛbesɛbesɛbe fa remfi sɛbe wahyɛ sɛ afe deɛ ɔyɛfo no ɛbɛpae nti saa nso no ateɛ me sɛ me na meyɛ ɔkyerɛkyerɛfoɔ me sɛ ɛbi nso ka ɔkyerɛkyerɛ ni
ebi so ka ɔkyerɛkyerɛfo na wo ka ɔ ɛkyerɛ sɛ nipa baako adodo kan bi a ni na bɛ akyerɛkyerɛfo na so ni na gyina baabi ofi ba no akan sɛ si twerɛ ɛbi sɛ sa ho ba no akan ɔmo fan sɛ ɔkyerɛkyerɛ ni yɛ baako na so bebree wɔ hɔ a sɛ ɛyɛ adwuma ɛbɛyɛfoɔ deɛ ɛbɛsesa nko a ɛbɛyɛ deɛ di anim ɔbɔmmɔfoɔ abɔmmɔfoɔ wakyɛkyɛ nti deɛ di anim nko a na ɛbɛsesa nti ɛwɔ sɛ ɔmo kan afi deɛ ɛwɔ sɛ ɔmo tiri twerɛ ɛwɔ sɛ ɛho nso na ɛkyerɛw sɛ mfom so wɔ mu anaasɛ ebi nim ɛwɔ sɛ sɛnea wote aseɛ saa nso na wɔtwerɛ adeɛ sɛ wonte saa asase yɛ kan ho asɛm no ase a wɔtwerɛ basabasabasa ɛfiri sɛ wɔnte aseɛ wɔtwerɛ sɛ se mmienu se mmiɛnsa koraa ɛwɔ sɛ wɔnte aseɛ wɔtwerɛ no sana yɛ ma so nti sana wɔtwerɛ nítorí náà nǹkan tó sọ̀rọ̀ wípé àwọn ọmọdé òun láti mọ bí a ṣe ń kọ nǹkan sílẹ̀ wọ́n sì láti mọ bí a ṣe ń kàwé kì í ṣe pé kí wọ́n kàwé nìkan kí wọ́n má ráyè kí wọ́n má ní àǹfààní láti fi kọ nǹkan sílẹ̀ bí wọ́n bá ṣe bẹ́ẹ̀ ó dàbí ni pé wọ́n fún wọn lóúnjẹ ṣùgbọ́n a ò fún wọn láàyè láti yàgbẹ́ ẹ̀yìn ò ní dáa fún wọn lẹ́yìn ìgbà díẹ̀ wọ́n rí pé bẹ́ẹ̀ ni bí ìjàpá tó fẹ́ lóyún. Edinbi bono kakari omocho no kari. Enti na when so ebi so ho a wo bisa enti kari wati ase ama we dey kari ase chire wo hye kari nko a wo akankaso mu a etese bususu de mudu ai wo kari nyama enti wo hye se egu ohodo mienu a ebe se wo kari nyama afa yi wo nyama bi a yetumi ka se chichire wati ase enye chire enti adane bi a we na ya ye film ebe se afa ema ne kan ayemre kakra enti ebi so wo ho a enti sa kari minim se every asemfo akari ebe se ensem edin bi wo ho a every tete na say na e ka sadin we e ho asem bravo enti minim se edin bi wo ho te se ama bravo na so me bisa no ne din na trase ontumi nkyere na so sa bravo e din ai wo Guinea ai wo Mali ai wo Gambia and Senegal enti ebi so wo ho ase sanka wo pese wo de twi na akyirase a ebi a enye ye firi se enye kasa enye twi eye kasa free tete ansa na ye tu free baby enti ebra ye pese chimu sa enye ye ebi a wa na wo be ya kwa no wo ma no akyirase a ani ho no sanka wo sua son ho kasa e ho na wo ya na akyirase wo ko sua bambara kasa e ho na wo nya na akyirase enti ni na wo ebi so ha yintumi mfa twi kasa nchichim te se wo ko ni far ba ansa na wo nya nchichim enti sa wo na wo be bo trim bosamuka tere se ni smart as here enti ni na wo eu sei o mego minima mabre mekra mabre aka mi esa enti di aka no eye entreswo bi e bia wo so atro bibi wo krata so we be mfoni afere wo ma no kwan se sa mfoni na se we ye be metro be wo ha enti nfo ben e wonim ane fitia se e be se pasa se bakon se betri ma cha se omo a mbedwin eno so e kwan a o timi sia ade afi de wotumi ka se me hu bibi wo dan mu a ne mfitia se te brofo a ka se table what you say twi a wo ka se o enim mami bibi kire pono toi aha enti and also senior yama Adesua ye nnyegyeeɛ yɛmfa agro kwan so after the trot walker, after the woman more
infoni afei wo mo te ai wo afei wo ka se fa we ka ni die no fa ka we so fa we ka no afei e agro foforo a mo tumi die nti em say e we duru e mo ro pe ati de opin gbogbo nǹkan tí a ti sọ mo ro pe o ti le yin That's the question. He said they learn the white things to learn the language from Ɛnne almost said colors in the world almost transfer a city to here then or linkages meaning black in terms of the alphabet and almost for the nti se metiasi a sen na omo yi adedro free abibika so mu ana se yeah, in terms of the to and cocoa, white, tell the alphabet. Who say ahosuo colors different ahosuo I will treat mu nti who say ahosuo go ahodo bebre you were bredum no violet you were mimim no you pink you were cocoa you were anka hono you were akokosrade you were ahamono egu ahodo bebre you were sisimu who say bebre wo ho afi de brofo ni na egina kasan na bakosam what you say nti wo share brofo a nyama te say green every baby what you say nti eto de bia wo share brofo kasa aha mama wo so te say lavender mo kasa no so ya husu na so lavender en hweren what you say orange mo kasa ya husu na so e biaba nti omo hwe de etwa mo hia na omo de toto nyama din what you say nti sanka wo hwe asempo na bakosama ho na bonya brofokasa ne nchichemu ene ne farba ni na afi wo hwe twimu a brain etre ade a kokko dum etre se ya dum no te se ya dum kania di brain dum aye violet ade a brain na so ya dum no ka dran what you say yo jete yo sika kokko ne nyamu nyina nti so wo hwehwe mu a wo hu kase ne farba so no ahoso a ene senya o de sa ahoso na yeduma você jete silver you banco ni fadaka what know your penny thing you who said who be a year Casapon a Yaboano, if not Fabicie, and also me atron. Now, we share Casapon, I told the Via Infitiasiamo, a trade the atre, and me interest for Fronaso, and Gina Babia, who see can't say someone on Afi, and ya interest for Fro. They say, Mamma Casapon. Aye. Enti anase yesan kasa obranch asa ya manamo enti eno de e be enya kasakwan e bibi te say between brofo a be te say raining cats and dogs enya be enya kasatome eye ade a e kire ade stronko mam aha me ba wo pacho mo hwe we ye ensemfo asechire homa nti we nyina ema nchirase twi a nchirase ko twi mu nti we ni fadua ano brebo moma na se bon moma nti we nyina ewo the mom fatu mu the fan is said here now better back catching say yeah look what they be navy damo I catch say I see
fufa hina no Aye. wahu Aye. Aye. enti fa sa fufa hina no na o pa chere bibi Aye. Aye, enti eno so eye sense kwati ana se ne yesi kwai asam aye pese ya ka enti eno so e ho bebre sanka wo hwe bibi te se ordinance session de demrefem aye kwan a e kire ade foforo what you say bra ka se demrefa what you say demrefa die na so wo de won session with demrefem e se ade am pese me ka ho asam na wo de won sa akɔhye ho enti ni na eye ene se ewo entrasi a eni da ho eni ani afede ewo entrasi a emu do what you say enti esono emu nsemfoa na esono entrasi enti wundumi ndi emu nsemfoa echi nkoduru bebi a entrasi no what you say enti sana kasakwa etia no enye ebe no kwantiati a ye de ka asem a ebia ebekire abakosem ebia ebekire nokre a ede di ma obia nanso kasakwa sense kwa kasa wo kwan bia huntumi ndi etiri se ehun ntrase what you say why akwara wo ka say bibi say mama obi aka ketrema ne hwene na maduro ai it's aka ke krebi now so wunim say nokro na enye say me ketrema na madu debi nti wuntumi ndi tekrema na hwene echi endro ne trase they say wo dino ho ketrema say me fi a indumi ndro baby a nti kwan fofora ye ka nti ma bodin adetro awase me kasafa kasakwa ayo akankasa mu every say and also wo hwa sa ade a ema kasakwa danso hyeno so say esono ne trase na asono emu nsempoa asechire ati say ba ko ne ba me ma yin hwese se me ma say remani ko esse kuma tekrama eni esse mu ai ano ye be unsanchi unsanya be o dan se unsanchi ai ano say be when na ye be bibi te say aka ketrema ne ni ano ye kasakwa what you say ebe etre no prayer e de di ma obia what you say afa ye ka wo brebia e fata asemba ne ko be asema ya na emu be what you say sabre na e wo say ye ka no prayer ebe de di what you say aso kasakwa e to de bia nchela nya ade a no prayer da ho what you say eye kwan foforo ye nam so ka sem nti se me tro we a what you say ana dia we mu ene dia we mu enchero dia we asechire aso we no prayer na enye no prayer mamu ejina te se abem ejina bra ye ka ho asam every say sa ba ko e oba se sa de to so mienu e oba ama se mo ka mo ho mu a the Bible said the two shall be one. But we are free where the far by we se me muto ai say you want tapua betumi aye nan but say ya busia sana mabusia no no we say na me ne me yere afa wo be ba abosom en kro echi no mo say ya emiensa because ba ko ne ba ko na dan na ba na say na dan emiensa yi so won ti ase ene ayira afa wo tumi ka say ba ko ne ba ko ye ba ko e say afa na aya abosia ba ko wo kwan bi so na so say ye hwe akanfo amamre enye abosia ba ko we say eja de on kan abosia ho eye na afa nko na aya abosia eja afa ntro kese usomchi usompra usomafram media kikaono ati ase nti ni na ejina ebra ye ka asem no rese ebia ade awo ka se nokre so hwe o kwan foforo bi so a enye nokre ko ka se ba ko ne ba ko ye mienu a
afei hwɛ me ne me yere ne me ba ɔte pata wɔ saa bere yi mu mi na gyina ɛberɛ a esika asɛm saa na ɛho adeɛ no asɛm ba yɛbu bɛ asɛm ma yɛ a yɛmu bɛ egyina ɛberɛ a yɛka asɛm no ɛyɛ sɛ ɛberɛ biara saa ɛbɛ no ɛyɛ nokorɛ daabi woka no wɔ kwan a ɛnsɛ mfata a ebi abɛsɛ obi abrabɔ aware ntem tete ntoma anaso sɛ ɛyɛ obi a wɔsɛ ɔware no ɛne ɛwa waka kyerɛ sɛ ɔngyae wate aseɛ waka ade a anka abɛyɛ nokorɛ nanso waka ɛberɛ a mfata nti we nsɛmfo asɛkyerɛ ho ma bebree wɔ hɔ nti mmerɛpɛ mu no de sɛ yɛsua sɛ ne a borɔfo si teɛ borɔfo nso borɔfo kasa ɛho ho doɔ ɛso no sɛ ne a aborɔfo wɔ UK ka ɛso no sɛ ne a aborɔfo a wɔ America ka ɛso no borɔfo sɛ ne a yɛsika wɔ Ghana ɛso no borɔfo sɛ yɛsika wɔ Nigeria wate aseɛ nti ɛgyina wɔ botae wohu sɛ bibia ɛgyina botae a wowɔ no sanka wopɛ sɛ wokyerɛ no lafa locally acquired foreign accent sanka wopɛ sɛ wokyerɛ no sɛ de sɛ wokɔsua UK for deɛ no na wakyerɛ mo kakra sanka wofa sɛ daabi yɛwɔ Ghana borɔfo nti ɛno nso ɛwɔ hɔ na kyerɛ mo Ghana borɔfo nanso sanka wopɛ sɛ woka sɛ ne a America fo sika de sɛ wosuae no nti nyinaa ɛgyina botae wɔ no ɛne sɛ yɛmpɛne na wobɛtumi akyerɛ mo baabi a wopɛ sɛ yɛde ho na sana your friends Britain for the years. Is it Britain Casana, America? Britain Casana, this is the beginning and had a children in Britain. And you know, with me on my own week, I cry and yet I cry. The woman said, me want Shimu. I said, no, you know. If I am a refugee, if you want banana, every day I broke Casa, you can cry. Ulu kakra na ulu bibiri. Oh kakra. I feel my rubbish here. Enti I will say I'm repairing no. You go to me. I will that was. Abem baby. Very low in Batten lecture so far pé àwọn ìlú wá láti wá kọ́ níbi ìgbà tó dé rí wọn rí tó wọ́n ní a ní àkọsílẹ̀ so nísìnyí báyìí ṣé wọ́n ti foríjì fún ní àwọn pé wọ́n bá àkọsílẹ̀ ní nǹkan tí wọ́n máa sọ ni pé àwọn èèyàn dúdú tí wọ́n kàn kó sílẹ̀ àwọn èèyàn dúdú wọ̀nyẹn àwọn kì í ṣe èèyàn dúdú wọ́n dúdú lásán ṣùgbọ́n òyìnbó ni wọ́n ṣé rí bí wọ́n ṣe ń fi dán láti fi kúrọ́ ọ̀sẹ̀ sá àbúrọ̀fọ́ mọ̀ kásẹ̀ yìí ní àbìfọ́ àfẹ́ ọmọ àkásẹ̀ ó ní àbìfọ́ yìí wà àbìfọ́ di àbúrọ̀fọ́ tá a kan sẹ́ sá àbìfọ́ àmọ̀fọ́ àdìẹ no ọmọ yẹ àbúrọ̀fọ́ tuntun ọmọ tìǹmì yẹ àbìfọ́ tìǹmì náà sọmọ dá sí àbúrọ̀fọ́ àti àti ẹ̀ntì ẹ̀bùrọ̀ àwọn ṣẹ́ òbí so ọmọ pẹ̀sẹ̀ ọmọ dání bíbí àyàdé àbìpá ma yɛ ɔbɔne na so meka sɛ adepa sɛ sranka wonni adetwerɛ a ne madɔm wɔ adetwerɛ wate aseɛ nti bibia wo sɛ yɛka sɛ nokorɛ deɛ yɛfi apem to kwan a da koro na yɛti no tom yɛdi n'akyi na yɛto no wɔ hɔ nti wɔn nyinaa kyerɛ sɛ ɔmo aka atorɔ nanso afei nokorɛ ɛda adi nti yɛn deɛ yɛgye ntom biom nanso ɛnyɛ adeɛ a ɔmbɛsesa sɛ o mafom Mumfa nkyɛn ɔmo da so ɛyɛ ahoɔso sɛ madɔm maboa mo ɔtɛ sɛ orúkọ yẹn ọba délé ṣé orúkọ Yorùbá ni àbí ti orúkọ Yorùbá ni ṣùgbọ́n orúkọ abísọ̀sí tó ní nítorí pé abíbí sí òkè òkun ṣùgbọ́n wọn bí mi wọ́n wá ìtumọ̀ rẹ̀ wọ́n ti sọ pé àbá ìwà mi mú. You patrol, you go in seven.
father, Professor Adesua. Mr. Badali. Because the woman had a man about but so what Trump, who's what Trump did I bet me address with the me won yama bi to say nsɛmfo asekyerɛ nhoma to say afidi ntentan ahwɛbia amobetumi akɔso na abekyerɛ mu kakra. Okay. Akyerɛkyerɛ ɛgyina school anan mu mpanyinfo anan mu ɛne akyerɛkyerɛfo ne nkwalaa a yɛba abɛkyerɛ wɔn adeɛ anan mu ɛde aseda kɛseɛ aseda piesie ɛda wase mpanyinfo sɛ esie ɛne nkɛgya ɛne nti Nyankopɔn onhyira nonto okwanom na da yɛbɛsan ato nsa afra wo no maba no wa abɛkyerɛkyerɛ yɛn ɛda wase ɛwɔ nea ɔyɛ ama yɛn nhyira wo so Now, why you not for that point? Aha, wait. Aha. I think I'm more Adesua. Mamucho, and we say, Yamin the Bray, Wama Yebianepa. And the wonderful famous. Wonderful famous. What has any? I have one year, what dive? What we workshop here now, or what we maybe June. It's Monday, a holiday. Yes.